many agise and the majinemu ama yenua Bismarck mensa munim se Bismarck de wadi dwumai ache nenne ema ho ase nyame ama makwanye na enaka krai megina na mu na maboa dwumadie adesua ya dru so no ya adesua etoso edu kota yi nyina yesua bibi efa Joshua ene bosha nyame edema no epaw no second for enti siesie wo ho ne siesie wakoma ne siesie wadwene ema saa adesua yi babia wo bi atwen ye ba Joshua, is there another Joshua fufuro bi wo ho ana in the church also bet so in struggles then the whole thing the clamors no end time abra omokoko afa Jericho ohia the host of the army of the Lord minu mienu so sanso na yekoso ma ya nemi because ye de ye nisire no so but nyame asem ye mfa nye hwe onyame ma no so odo mo free Misraim na ye dey e ba eduya Misraim ni nyina yo abusia yasama wakwa babie megiri se babia wo bia waya krado twɛn enne adesua se de medi kan ya ne wadesua etoso edu the 10th lesson ewo quarter etoso 9 the 4th quarter of 2025 na adesua nyina quarter yi nyina no etifia asem odema no se faith from Joshua but the etoso edu yi etifia asem no o se the true Joshua no quarry Joshua no I can't wait Mijidi say we want to know yepesi ehunu saa no kre Joshua na na wotwi adesua no ema ye ho asem ne oniama bebra ye besua Mijidi say ompese obeyi ho afrim enti nyame adom ye wo apafo bebra hase ombeboa yen ewo adesua nim na ansana ye bekoso no moma yenko ne yenkotie enyom emra minimsi enuanom la melodia choral LMC omasiesi omhoso mbema ya enyom omienkoti omomra So
Damasi LMC la melodia mama yen enwom a ahomeka wom na eya hosepe pa enti ebusua sama yen ho akwaba ebiem London Ghana memene da Sabbath school ene tres empense mu adesua so na ye wei na enne se de medi kan ye no nyame ama yen aboafo bebre a omobeboa yen apensen this very important topic ye be pensen mu na ansana yebeyi omo akire no mamemfa saa kwanya yeso na yenuanom a omo so dwumadie mu eso yasene eboa madwumadie eto babia wo bia utimi ehwebi na nyame boa ma wonso utimi eka ye hom yesuade no omo so yasene mamemfa aseda kese ema wo omo na ye mo omudin di kan eye the 3AB and Ghana television munim sesa kuyi di dwuma stronko tre nyame ahenie nim na enam omomo aso utumi ehwesa enchechire e obabia wo mamemmo Hope TV Ghana enso omonso eso yasne yana menu abesmark eta akasem bi wo se bibikitwa bia betimi ayede aboa sa kuo bia no mesrew ye nefa boa frɛ wo mo numbers no egu screen so na monso mo encourage wo mo free say dwuma omo die no dwuma esombo eyie nyame adwuma na omo eye enti yeda omo ase ye sponsors no nyame enhyira mo right ye beko ye panel no eso aboafo a enne omo eboa in fact me hwese de emrantie ne mpanimfo yi aye kama ewo hase ya nyame ewo ensem emayen na die odi kan a owo mensa nifa so hai eye yenya yenua pani opani kwabena ekueko echire my boss enti elahye yemao akwaba very experienced panelist de nyina nim no wadi dwuma sonko bebre wo dwumadie so nti opani eduru so a menim se yebete wonka nyame enhyira se waba die otoso eye yenua Samuel Abebio yana my friend my teacher a very special gifted man nyame enhyira se nenso wabeka ye ho na woni yebeche adesuan yemo akwaba enna my dog dog onso ha ye nim say dog da bia obeboa very gifted ewo nchichiri mo de my Dr. Collins Arthur elder nan can be used how is eldership going no landing Yami cry mo amen good and John Mensa Thompson opinions yama akwaba odi amenya sure say me we share our platform yesterday and I'm so honored to be here with you today nyame enhyira good enti ebusuafo but let me also say the most important person awo dwumadie mu eyewo wa watinu in na wo tie yen if we say minim say nyame ebefa empanimfo nyina so ye panelists na wama dwuma ye die no ewie peye eye mosomfo sofo Emmanuel Asamoah enne me standing in for yenua Bismarck good. All right. Enti yes ho awie me gise betimi akọ adesua no so mamemma opani ekueko kire emo eni anim na yemo mpaye mpabotifo nyame konkron nyame Kristo nyame monim ne aba no payo mo asem eni yebesusu ho ama foforo so atie bi de nyankwa adwene ne nyansa nyina efrem ho de misre pa ne se konkron nyankopon no a odinu man so obeye kyerkyerefo kakafo bambofo wesofo no mane meka ye ho sabre amen mane meka sa panel ho sabre no mebie ya adwene ne yakoma ne ye ni
na yɛntimi hu nokora a ɛwɔ wasɛm mu ne ne afoforo nkyɛ mede atiefoɔ so ɛhyɛ wo nsa sɛ obi a obɛtie saa de na wɔde ne kɔma bɛto ho no agyapama ne hu ne nakae na ɔmfa ne ho mataw na nkwagya yɛ nyinaa dea ɛkwa yɛtuo yi ɛne yɛn nkwa ne yɛtuo yɛnim sɛ woka yɛn ho ɛwɔ honhom mu wopɛ na ɛnyɛ hɔ daa wɔ Kristo Yesu din mu nti amen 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 yo elder nyame enhyira wo abusuafoɔ adesua ɛtɔ so edu ɔse the true Joshua yenim sɛ kɔtaa mu nyinaa yɛsua afa Joshua ɛne ɛkwan nyame faa so ɛyie no sɛ ɔkandifoɔ. In fact, last week adesua no was very interesting. Said the money mono adesua no twen yɛn adwen esi ɛnhyehyɛ nyankopɔn ɛyɛɛyɛ ɛma bɔhyɛ a wɔde ma Israelfoɔ no ne mma a ɔpa wɔn no ɔmo nsa etumi kaayɛ ɛne sɛ deɛ ɔkyekyɛ nsase ne mu no how they got the lands na fei ɔnam so ɛde hyɛ yɛn den sɛ nyame ɛhyɛ bɔ a ɔdi so but ɛnɛ no wɔsɛ yɛn pɔ so na yɛnsua biribi about the true Joshua. Sa ɔne hwan? Who is that person? Because yɛsua Joshua, is there another Joshua foforɔ bi wɔ hɔ anaa ɛno na ɛnɛ adesua no ɛbɛtwe yɛn adwene ɛsi so na nsa ne yɛbɛkɔ so no moma memma yɛn akwanya ne yɛn kan yɛn akenka asɛm a wɔde maa yɛn no the theme text a wɔde maa yɛn no mema yɛnua asame pacho so betimi aka ma yɛn adafo no mama yɛnti onyame asɛm akenka asɛm ne yɛhunu wɔ Korintofo ma edikae no etira ɛyɛ edu ntikyemu a ɛyɛ edu baako no ɔse na yɛn nyinaa si na ayɛ kɔkɔbɔ ama wɔn na watwerɛ no sɛ afutuo ama yɛn a wiase bre awieye ato yɛn yi amen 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 wow. It's very interesting. Said I can cancel more Joshua. Didn't you be about the true Joshua? You be Joshua. And remember, Elder Alex. Sa true Joshua. Ye can who answer me on a why. What's off me that say? Once a Bible, sometimes say na ye can be to say biblical typology. And on this week or back can who answer say. Yeti Joshua din. Now so behind Joshua na eboni din no, there is a true Joshua bi wo ho. Ye we say ni nyina no refer to. Na answer na mekwe no so mama mfa practical example. Yamfa ne say yesi dan a especially yesi dan akese a big way no. Na mfa say bia sometimes you see a tone some of the property no off plan. Chese yensi dan wiyo ya plan wo ho enti sa okwa wo be hu se wo de sika ekoto dan unhu dan no ebe den wo hu se dan we a mepe no ne eno na yesi ama me no de en se ye miniature we model se dan yesi wi a say na dan ne betie enti wo be ko ho no be ko showroom no na esi ho kama se wanye careful obi gina no twa picture na nse a AI aba obadwe se dan no kra yesi awie na akwa ne a kyerɛ se onua yesi dan no wi a se na be enti de na ope no achu so se kona ha na mpe ne ya walk through say na door no betie ukọ kakra window wo ha ukọ ha o bathroom wo ha we wo ha enti at that time no you are only seeing a miniature creature of the building dan a yebesi yensi yo a pattern be utim gina so de akokodro top free say no prefigure yesi dan ni wi a se ne beye enti utia sika wi nkwa sa obon some years near afro na say months be near afro say ye real dan no enti ye wie obekwa na dan ni nyina wo ho die na be kire say dan na me select ye no enu na modern ma me no sa me wuramu a de me ye ne say de mudi kan de kire me small way no me de all the details no check de masi na wie na say me check na match a na fe magia atum say dan na me twiaka emra na munsi ye no eno na the same principle na Bible use so.
the whole concept of the Bible is about great controversy. Okay, from Genesis, a copy Revelation, onyankopon boy sen koni ebe have a relationship, and abone by ni elusu that opportunity, no. And I yes onyankopon sa the plan ba say obesa restore ye. Enti what key milestones isi restoration. One part of it was said. Yesu beba the first time no beba ebe di obron Samson konim through the sea ewo Calvary his atoning death no we are na wa establish the movement or more twaso on the part or more winning great controversy no, which is his church. And in the church no so bet twaso in struggles then the whole thing the clamors no end time. When Yankopon ebe finish bronsam cry, it takes us to Revelation 20:21. No establish new heaven and new earth. No, and Bible typology ni na no. When Yankopon efa nipa binum as case study, or fa events be as case studies, institutions be as case studies. And to be say sasem yesi ewo minu asami abrabo mu. Sasem yesi ewo asafo landing Ghana mu. Sasem yesi edesayi. Nenso ni na no a type onyankopon ede unpack the prophecy about the great controversy, those three milestones no into be kind no nasa ne me ka ba odan no off plan hu ye no refer to how a dino be this activity no be refer to the Yesu ba obeye activity where refer to Yesu asafo the see no challenges a become sa activity a see wo Old Testament refer to end time events be see additional my some example be say o kan is so beautiful and ma additional church mu ye very clear mouth here say see share baby to say Psalm 22 verse 1 David ne kasa yo o se mawrade adan no apaw me David ne nwuma otu na waye din no obisa say New Testament mu Yesu baaye we say we are looking at the three milestones, the life of Jesus, the life of the church, Yesu kowie no and end time events. Yesu baaye no, was there a situation be a feel say ya neja ponana yehu de see we just say you be kuna team say major eti de na David ka situation na David come no say come literal situation no, but it was a type na it was referring to the abc ever end time in the prophecy. Osama another example about the new Jesus Alba, the new David Alba. So Jeremiah 23 verse 4 say, behold, the days are coming, says the Lord, that I will raise to David a branch of righteousness. A king shall reign and prosper and execute judgment and righteousness in the earth. But there are a lot of prophecies of Bible mu our kase obe raise new David. Na so hwe tracy o kind we nso a Matthew tracy genealogy no. Na we tracy Jesus saa ma na be see David. Enti emra na Jeremiah can new David no ebi at that time no and I'm say yeah Old Testament omunhu Jesus so enti the omunima ye David, but the reference of there no was looking at end time Yesua obeba, and that is where the biblical typology no ye assembly Old Testament nenso assembly for nipa ho a fa event and a fa institution ho no a prefigure the basic New Testament connected to Jesus or ba and as an asaf for this and as end time events. Amen. Amen. Good. In fact, say one ma me nyesho so bia benya question bia busa ho bia. Enti de meteo ba ko mu ne yese de see ewo Yesu abrabo mu bia na Yesu ba wo ba no bia na ewo ne nseso a dikan. Enti eno ho ba ko na this Yesu ye Joshua. Ene mama me fanko elder so. Ene ekwan ben so na Joshua ye ka ne ho asemi no. Me use dog term or prefigure and answer or yet a typology of the true Joshua. A quite ben so na Joshua ya ye can answer me. What yesu no ye can answer. Ye share choose more. Be New Testament bia na sifri Old Testament. And intino the additional person what say said the doko aka chechire mu kama me na yate ase no. Ukone dua si ho na so a untimi nkase dua no eni hini. Okay.
bibia wo hini duane wo hini ehini na ma na duane edwe duane be due no mu na duane so aba na enya bidie enti se neso obi gina wo no se apamda da ne de atwam a na mentina se sa apamda da atwam a ene yenya duaba ni na emum apamda da no wo ho se de be ya ebetimi ama ye so ye hu se onyame asem no ka ne titimrem se de eda kan ye no eno a na ededi ewo awiebre ti awiebre no de ne ma miensa ma ye ba ku gina ho ma Kristo Yesu a obeba be hye ne ma nyina ma fulfillment of Christological distant type no no ana de toso mienu ne asafo no a wodi be see ho no ye experiences ya ye be komu eno ye type ena de toso miensa no eye at the end of time the eschatological what fulfillment na so hwe ne ma miensa ya yes Kristo ba ye no ye hu ne ma bi esisi ye wo no Satan na Herod ewo ho na wo kum kwala ewo sabre no ehe na Yesu maame wode ene ne papa omde Yesu koye omde ne ko Egypt okọ chirosemu a wo say and I have called my child my son from Egypt and no ekire ye say the type no a na ye hu no na hyase pa na ewo ho se otai bi beba onyame eba so ama ye de na dwane yakwa akohye baabi eno ena odi kaka se Kristo Yesu no a ye som no ye tai no ye de na kosie na so bresu yen no onyame sa de no bai de toso mienu ewo ho no ene se na safo no nyame ma ehye yen kura se yes otai beba fi se mu wura no kura mu di na chi no ye ta no ke pe na kunu me nam de ni kosie ye na so mema mu asundwie asumdwe brade nyina so eni tuko Galatians 6:16 na oka bibi ho wo si asumdwe brade nyina so betimi aka ma ya Galatians 6:16 mama yentie onyame asem Galatians 6:16 adofun wo se na dodo a wonam saa kwan yi so no asumdwe ne mobrohunu mra won ni Nyankopon Israel so amen asumdwe ene mobrohunu bedai emra won so eninti Yesu Kristo na safo odo besi ho no onyame se awie bre no a otai no bedoso no wodi na safo no besi ho na sumdwe betena safo no mu afi de toso miensa no wo se asafo no ye betu on so sa nanso ye tu on so sa ono onyame no enam se waso wano ni nti no ese betu on so no entimi entiti wo mu every ono onyame edo ne nche eno sa baaye eno ye Israel penso no eno sa baaye emra Israel fo no free misrem ba besena ko no enhweso ben anansusuo ben ene betim de atoto hu se sa Israel fo akonto na no mutu ono enne de onyame aka no so yepe momienhwe wo ko Matthew 2:19-21 ya wo se die no ka ho Matthew 2 verse 19-21 Adafono mama yentie onyame ansem Matthew 2 verse 19-20 wo say na Herod wiye no hwe awurade bofo yi ne ho kire Joseph dayemu wo Misraim se sorifa abofra no ni na ko Israel asase so na won a wo hwehwe abofra no akumunu no awu amen na osurifa abofra no ni na oba Israel asase so amen amen ni hu ha Exodus no ede be no wo kire ye onyame ko fa na mafiri efiri Misraim ede wo mo bai enti Yesu Kristo so onyame ko fa no firi ye Misraim ede ne ede ede ne bai wo se o ka kire no ma me se hwe de wo time wo no wo wunti mo nsore na mo mfa akora no nyedai enko onyame ma no so odo mo free Misraim ena yedai e ba edu hia Misraim ni nyina yade a eye ehweso de ba ko ye hweso de ma papa na eba no eninti no Exodus no de no na egira e prefigama Yesu a yede ne be ko Misraim akọ a prevent abon ho bai se de be ya Herod nya no nko no na ebre no so ye no wo so saade ne ye dey e de ne bai ukobie mu su a na soro no wo se o ka kira asafo se momfiri o momfi yenko 2 Corinthians 6:17 e ho so ka bebi ho ya se no ka 2 Corinthians 6:17 2 Corinthians 6:17
enti mumfiri wɔ mu na monte mo ho mfiri wɔ mu Awurade na ɔseɛ na monka deɛ ɛyɛ fi na me nso magye mo amen yesua first one o say na sumdue wo nso ene ne mobro hu wo nso afi asafo no a Yesu Kristo de besiri ho no wo ska che se momfiri wo mu yemfiri ho anu mu yemfiri boni mu nye dai emra no Awurade nkyɛe efi se na sumdue wo yeso waso ye ano eni nti nsase ye de fi keka ye ho eni nti adesua no bani nyina no pese o kire se ye wo Kristo Yesu nhwe so de ye wo nasafo no nhwe so de ene ye sa wo awie bremu so de nhwe so de enti de to so mense ye Exodus no a wodi Yesu Kristo free ayi baaye no wabeti nasafo no ene nyame ka kire se mo free boni mu mo free niema anyemu de to so mense a ho so wodi wie no wo kan bibi e wo ho wo Revelation 18:4 What's the also what him from Musa on Revelation 18 verse 4. What's it? Na meti ne fufuro free soro say me man mu free mi mu na mo anya ni ye boni no bi na mo anya ni how no bi amen. Me man mo nye dai mu free wo mu ne nyina ye enhwesode a na ayi ewo ho dada kese Yesu Kristo bo ye hu ba na ne nya ntia senti emre no duru ya na boni ados na ne ekoso onya mesi mu free wo mu de edi twie kura me di twato no o se the sanctuary Yesu Kristo ni pedua no o se eye sanctuary ena yeso ye ni pedua no se ye dey eye sanctuary na ye hwe ya Yohane ti baako temudu nane a o se dia se no kan Yohane ti baako ntichemu a eye eduna no na asem no be ye hunam na obetena yemu na yehunu na animonyam se agya no ba a wowo no kro animonyam na adom ni nokre aye no ma asem no ebe ye de hunam onyame asem no woni hwan oni Yesu Kristo eni nti wo se obeye honam ena obeye dai chese temple no a wo ka ho asem no ye nipadua wo se honhom kronkron no adie asori fia wo dai wo tie mu eni nti ye kɔ Christological phase na wo se Yesu Kristo no ye wo no ye nyame asem no ye wo no ma no be fe nipadua to no so ena ye kɔ Christological phase no so a wo se we are the temple of God. Eda nyamishira mehu niema miense bia waka ho asem. Yes. Enti wose Joshua na brabo ene niema wo ye nyina no niema miensa ebetimi agina ho amade edi kan Messiah no a wo ba no Yesu a wo ba de toso mienu na safo a wo teye na de toso miensa wie bremu nsem besie. Eda Thompson Enti eni nse metimi afa bibia mo se no type because of typology ne eni nti metimi afa bibia wo Bible mu e wo Old Testament mu na me ya makon ne bibia de aba New Testament mu se eni no so e fulfillment of eno so ejina homa de see no Mr. Mo say na Bible si chire sa na eme mu principles be na metimi aya emma menko fa bibia keke se bibi wo ho a betimi a chire ye mu wo ho ampa cho se yehwe additional Joshua no gina ho but na ogina ho ma bibi na Moses ene hya ase enti dwumedi ahodo a Moses edi ye no Joshua ebeto abiso okay ebi wo ho a na eye dwumedi ba ko na no mu nyina so edi ye enti ne edi kan se yehwe ekwan ye fa so efrɛ wo mo a all right Moses enya divine encounter abra na burning bush no ehye but na ejane deriba na bush ne de enhye no nyankopon ani Moses ekasaye ehwe Joshua said the same thing abra omokoko afa Jericho ohia the host of the army of the Lord divine encounter na Moses share the same thing on so share abra omo nyina share nyame no omo yi omo nanse empaboa afa yehwe in the life of them no akudi ahodo no omudi nti ema Israel di no etrefa bebia no omo nyina other people other nations ni nyina eti sa edin no yenhwe through their leadership no Moses any Israel fotwa the Red Sea Joshua edi Israel fo nanim edo mutwa Jordan dwumedia ahodo bebre enom de edoso se ehwa in terms of circumcision
Moses nyame enam ne so ma at a point kwankwa de ne nkwa etwa so abra no nim papa na wanye no Joshua abra wo mu across Jordan na sabio nko isan ko mu kokko mu nim no se mu nyina in the midst of war no o se na edikan say yetwa mu nyina atwetia the tosu menu say celebrate Passover sabe no ye ne beka se mfaso ni so anasa adwini but na reason bi o hontia o ye saade no we nyina na eba besi Yesu Kristo so right inti yenhwe asem bi a Moses ekaye ewo Deuteronomy chapter 18 verse 15 to 19 na odifo a ofri wumu a ofri wo nuanum mu tese me na awurade wo Nyankopɔn bema no so ama wo ono na muntie no sɛdeɛ obisa awurade wo Nyankopɔn wo Herob adwabɔ da no sɛ ma mentie awurade mi Nyankopɔn ni bio na ma minhunu ogya kɛseɛ yi bio na manwu. Verse 17 ɛno na awurade ka kyerɛ me sɛ deɛ waka no yie mɛma odiyifoɔ so mama wɔn a ne nuanom mu sɛ mede me nsɛm bɛhyɛ n'anumu na waka deɛ mehyɛ no nyinaa akyerɛ wɔn na nti na ɛbɛba sɛ obiara a ɔrentie me nsɛm a ɔbɛka me din mu no me na mebisa no amen amen abra Israel for eye boni na afinya me da ne ho adikitwa bi ekire wo mu no dede ne nyame hyen o hyen dom se da bi Moses we de ye ntumi o e ma nyame nkasa nkire ye bio empese ye hu Nyankopɔn bio esan se ye hu na ye nyina ye bɛhye nti saade a ma nyame nkasa mfa wo mu okasa kire ye betie free wo Moses wano nyame se ne amaka no eye nemom mede odifo bi ba saa nipa na me nyame mapaw no na ne nsɛm a obɛka no muntie wo a wo betie no ɛbɛyɛ nkwa ama wo a wentie no ɛbɛyɛ no me aiden ama Moses na ne mmra so a ɔba bɛkɔ ɔpaw Joshua nti sɛ hwɛ adesua ne edi kan na Joshua ne ba besi Moses anan ɛno nti na nneɛma ahodo a Moses yɛ Joshua bi wɔ ɔtoa so nti mana no hyɛ ase ɛwɔ Moses abrɛ so ebewie ɛwɔ Joshua abrɛ so na saa asɛm na Joshua kaayɛ no partially no Moses ka partially Joshua fulfill saa asɛm no but na enye Joshua na ɛwɔ sɛ fulfill saa asɛm no nyinaa nemom na ɛyɛ Messiah na ɔba no a ɛyɛ Jesus Christ ɔno ɛna no ɔyɛ new prophet and as a prophet nyame apaw na ɔba bedi ne man enim enti si yɛhwɛ nsɛm bi ɛwɔ John chapter 1 verse 18 na John chapter 1 verse 18 no ɛka sɛ na Messiah no enim egya no intimately right onim ne yie pa enti ɔka sɛ no one has seen God at any time the only begotten God who is in the bosom of the Father he has explained sebe obi a onben obi no ontumi nka nipa asɛm yie nti na Yesu ben egya no na onimegya ne yie pa eno nti na ono ye the true representation of the Father yenhwe asɛm a ɔka wɔ John chapter 14 verse 6 ɔsɛ Yesu ka sɛ me ne ɔkwan nokre ene enkwa obi no obetumi akɔ egya ne nkyɛn ti sɛ ɔname Yesu Kristo me so sɛ na oni saa enkwa na ankontumi mfa ne ho ensi hɔ sa yenhwɛ asɛm bi so wɔ John 14:24 na Yesu kyerɛ sɛ ampa onyame de na asɛm ahyɛma no sɛ menka ɔsɛ he who does not love me does not keep my words and the word which you hear is not mine but the Father's who sent me ɔsɛ ne nsɛm a ɔka no asɛm na enyo ɔno anasɛm eye egya no suma no nasɛm ɛna ɔka nti sɛ wo so dɔme a ɛna tie nyame ka no na diso saa asɛm a yɛakan ɛdɛn na wo ma yɛn nyame hwɛ ne sɛ yɛdɔ Kristo a ɛwɔ sɛ yɛdi Kristo asɛm so Moses sɛ
obema prophet foforo abasa prophet ni Yesu Kristo obaye na Yesu ne nsem obeka nyina no na or refer to ne yaka afa no ho in the Old Testament or kire say I am the prophet amaba me de nkwaje nsem ebre adasan wo a wo betie masem no ubenya nkwa ama okra ba se wentie masem na oja ena ebesho wow that's somebody kwa kan ye me te wo de wo kan mu atometri mu pa ye say Joshua fulfill Moses but enam say Joshua na mu no na onye the true antitype into no the fulfillment na ye partial where they usually na ye kakra bi but yes na be fulfill the real thing and mami Musa menu asame ene ekwan ben so na asafo no because I think said that Chireka no or can say niema miensa the Messiah Yesu na sorry no the church in the end time ekwan ben so na sorry no asori e wo hosa bre no e fulfill the typology ekwan ben so na asafo no e kire Joshua ene niema e course so in the past ni nyina cheche mu kakra yo pastor medas adofonom said ye gusu ade adusuan no ba no said ye pastor kanu say ye sua bedru ha de ne no se no kure Joshua no kra one hwan enti ye ka bibi se bibi ye nseso a na sensuso a na chese the real why no ewo ho enti se Joshua no abaye se ni animu amaye de a ene ye ono na chinu na chese bibi fufuro ewo ho enti adusuan no ma minu mienu ate ase pefe se bibia historical events bia Joshua be pass through bia na ye de nseso etoto Yesu Kristo a obeba na so wo ho no a na ene no esisi so pepepe si ye hwese de Joshua isi brewo wilderness no eso and Israel for no pass through ni nia okomu no a ye de toto Yesu Kristo oba asasi so ni brea obebre ne akwate bi obefato ne ho so na ye betima ka se Joshua di animu ebe brea bi ansana no kren ura na nkasa enso eba intino sie kai Isaiah 49 verse 8 ya o katre se eduru ba bi no apagade bia na Joshua ehwehwe se obenya aye asase no ama wo no saa na Yesu Kristo nso ehwehwe se menu mienu obegie ede akoma naja eno enti wade toto ho wo ba bi se ye kai se Joshua and Israel for the 40 days 40 years ewo wilderness so ansana Joshua nsa ka anase odru bosha asase na wodi nani asisu no eso sanso na Jesus Christ so after 40 days of fasting and prayers no ansana o she ni ministry no ase said ye menu mienu nsi enim dada say nu achi ni kura na se obonsam so ekoso no ehwe ya otu edi ni sunkunim no see after the baptism of Jesus Christ in the Jordan no the same Jordan na Joshua edi Israel for no efa mu ekoye no said ye Moses do omo fa epokoko no so Joshua so do omo etwa Jordan no na sa Jordan krono amu sina Yesu Kristo ye bono esu e kire se je nia Joshua eye no na no kure nyankopon na so ni yeja Yesu Kristo no enso ebeye ni nseso pepepe na addition ema akenka sem bi o Hebrews chapter 3 verse 7 to 8 me pesa adofo nya addition Yesu nyina no nya pesa yemfa emfiri mu no Hebrews chapter 3 verse 7 to 8 no ni adwompuko 8 verse 12 no ase enti said ye hu konkrono kan no ene se motimeni a mumpim akoma se atuate no mu sohwe da no a ewo sreso ho no said ye Misraimfo no eti Israelfo no tie atua ewo Moses breso no msa tie atua ewo Joshua breso ewo esre ne so no menu mienu so sanso na yekoso man na mmiem because ye de ye nisre no so but nyame asem ne mfa nye hwee enti ne ye atuate na ye gusu etua ne eti ne waka kire se ma ye mprimi akoma si ye primi akoma wan hwe a ye behwere ya depa enti ne verse 12 no se monhwe ye anuanom na akoma boni a enyi nie a mamu bi a mamu biara mu na wai amfri onyankopon tiasefo no ho si ye kai tama na Joshua ene Israelfo no enam esre ne so no
no omo ekodru what you know Kena boss assassins no edru ba bia omo ne even I kit ekuro kitu ekuro no enam anyia ne ehunhuma na ewo mumu ne nia e kan koye nti no omo elusu ekuro kitu no nanso no omo ni ba omo ho so no a omo sire onyankopon boni fafiri no onyamede che wo omo no omo edi nkunim enti me no mienu nso se ye yire fi ye ho na si ya nkaya ma Yesu Kristo ho ni ya besre nyankopon obani fafiri a ye be te se abra Israel fo no eti atua omo elusi ye no but ye kai se de e kan omo eyi ni ba ye na wo muhu boni a omo aye no etwe omo firi ho no omo di nkunum ye se ye kai ne se ye twe ye ho efiri boni ho a Yesu Kristo obesa age ye back bio entini ni odi twa to okra o Hebrews 4 verse 11 no enso kan se wasi enti muma ye modin enhyane ohome no mu na obi anhwe ase anye asodin kro no a omo aye no wo enhwe ase no mu sadofum se ye boni a ya hwe ase enti Nyankopon se ye hwe ni anya asodin se de Israel fo no ye no se de Joshua aye de no kure wasi the true Joshua no the antitype ni Yesu Kristo no ye the real one and he's ever ready say bibiara ye de beba ne nchen boni bi e beka na say yasira ne boni fafiri no obaji ye back say the Israel for no sire omo boni fafiri no Nyankopon nam Joshua so de che wo mo na omo di nkunum nyame nsira ye na dum ti amen. Wow. Amen. Wow. In fact, Doc, me ba also because oka any asa make ansem bi. Me tell na me try me for ni say imagine said the said the nyame asafo in this time see am fire ho unto the true Joshua we Yesu ne so a imagine asafo ye be share ekroketo at say I na ye lose. That was practical it happened you see. Enti ye dia desuan ye ba wie ye Mr. Oboa yen. Eniema ben ni betimi afafiri na wotwe adesuan mu especially practical ma yen sasafo se nuanom se busua sa ankorankore ye ko you can see ye daso na mabrabo emu no ye nkohia ai ni ninkugo breaking it down my also for me that's adusiana ye de pa adusiana ye de ye Tracy Joshua typology through the key frame milestones no and he can establish and him said Jesus abanti there are a lot of New Testament we the synoptic gospel can Jesus in the lifestyle a boy am yetim validate the typology aspect of Joshua a Jesus ministry no home and yes cause or career no or establishing asafo no there are a lot of way yehu even in history asafo no how I come during the dark ages challenges are asafo no come no bron some person ko say asafo no the second aspect of the typology dealing with the spiritual warfare onyankopon asafo ene obron some be come no yetima establishing nyina na ye bedru the last bit end time events no end time events no emaye now I think say what now question but can we continue as a church to trust God say Joshua na ye using the typology ye who said the first part no have been fulfilled second part have been fulfilled the third part no you bet ma trust God and the answer is true who say brony simple device ya to say setnap say wo ko ba bia wunimu a now bought postcode guso Ghana or Ghana crisis say GPL we utimbo na de oko was setting up no be mau landmarks say we free her air call from A to Z no there are some key way be a wakwan no so until wo ko ni nyina no what the first landmark now we share say sadnapi ensaya na say dia say first landmark no minya into first landmark no so a na ma o confidence abasro kakra na first so a wo cost so e bia chance bi na ba yo menhwe second landmark no o behwe na second landmarks no so bam into the more wo kwa landmarks no fulfill no na ma wo gidie no den
this is the case when we look at Joshua as typology. There are ample evidence in the Word of God to prove, say, the first part in Ebemu, Jesus by fulfill all the we say we type you from Joshua Brabono. You say who the second aspect we say onyame asafo no irrespective of the obronsama yin na onyame asafo no eda so gina ho. It means we can trust God on the third fulfillment. Onyame asem kire say de na Joshua ye nyina odi onyam odi Israel fo anim nyina esi say eko ende say oje asase no amomo possess asase no. Enti we can also trust God. So nyankopon ehye ye bo say bibia wi a onyankopon obedi obronsam so nkonim obeyi bone afiri ho na obe establish a new heaven and a new earth. We can trust God. Fize the previous landmarks ni nyina abam na whilst ye twen onyankopon a ye trust no eno na ese faith abam asasafo se be ya yemfa ye ho nto ye ho oden so na the to I no ebi nto ye. Fize the more ye de ho beto onyankopon so we are using the typology of Joshua as our signal navigation, then yama onyankopon na edi anim enti nya ade asafo no ye de ho ebeto ye ho so enti ye say ye to aso gi onyankopon di say onyame a wahye bo say odi asase no be maye no odi be maye. Amen. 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 To be honest, I don't know. Say, in fact, because Dr. summarizing, on a very hopeful note, say, say Joshua, nyami no, Emma ni the Israel for no cha Jordan and omunsa ka asase no. Onokra no a type keke. The real antitype no ye Yesu na ankasa no no. Or say obeso na safu nim. De di echire or the be cha ya Jordan. No de yakopie osra himemu. Na mfoni ya na metwa na say omu twetwe chensa ase ne mabusuya no na nyame cheche chensa o so becheche heavens ase na mame na memenya me special mansion bi okona no so beautiful a picture I betumi abi enti nyame nhira ya busuafo hana yade sua no ebesi I know say yebre no eko but minim say yi person kan bibi kitua bi enti memo waka just a few seconds na area na ye see. That's right. Okay, kaka me dey kan na eto awo dey no say Joshua mo temporary rest. That's right. By yen victory na Christo edia mayen, the victory is definitive. Amen. And the rest is a permanent rest. That's right. Or the emanimba. And that is a beautiful note to end on. Permanent rest. In fact, se wutia de na eniema bi ugidi se woni I ekoshia na se I be do so nkunim na de sua ekiro se the true Joshua awoye Yesu no is ready to give you a permanent rest. Amen. And that is what we are all praying for. Nyame nhira nyame nka wo ho. Na wotwe se ne ye behia wa homan so. Na ye bompa ye se adesuan nyame ho nkonkron ebe biebie mu ewo akomam na wanyante ase ye na boa wo soro akwantu nyame nhira. Adumra eda wase wadesua wodi amaye. Ogidie ni arushim se o ma yen kan se de ye kana keke na mo mbe faso asesan ye ni yatiefo nyina ne yanya bi papa afrimu ye hu se wo Yesu Kristo nguto no se de ye ho to so se Joshua mpo etimi elidi nipa do mo ko ba bi oso do mo ko a unyankopon do ba ne de o ye permanent man timi nya no mu awtoso wadum. Amen. Amen.